the middle bit will hop. And now and then, I see by. But I was sick. Auntie, and you. A column about international. So I was going to say, the new command was saying, the money will go from country. The two one was saying, the command. And it's a walk on bar. So you're going for there. I know I'm money fatter and fuck up. I don't know what's happening. If it what you do, say, Bako is a chap was a woman and some fuck of formula. Two for chairman. I know which I said, a bear, a fit in the paper. And I'm just I'm Nancy. Or do my media so every December 1.5 as I said, so many 2 galaxy. The bass hands me up and from to say what's it. I found the afraid petty, Ben phone in our own. The team was showing no account. Don't catch me up and say, "Oh, no evidence." You have been saying, "Oh, sending no evidence." I don't say, "We have no bus." I did 1.5. Oh, question on the bus. Tell me when I come one and two can provide, none of them was so there. You want me now? This is the fellow of any party. Again, at the bride say, "What to do?" At the bread of few, the band of Fred Backo, just 4 Backo, the trust in my own opinion, and do the girl whom much for Yama, the man to again. I did before, and we are the cat, above you, Ramani. The woman and me who said, "Penny parts and Abel field, Planko or buy a penny idiot." Yeah, Nana, a duty so. Yeah, I'm a crochet video, and the chair duty was a duty. I plenty in a fee, a day a few, or didn't call it to say, like this, duty say, "I know what Jano Manaco." You have got trust me as I'm fail. Your girlfriend and I will be to nature say, "So a paying party, engineer, to me, utility." Then a bizarre. Nana Bizarre said, "Paying who DNA, a labyrinth in DNA, no so can be sure." Yeah, and Bizarre paying party and said, "Paying party, who DNA branch, no so." Only the castle be I am of Bambi. A hawk, and I make catch that branch, said. I could sell now. And the son said, "Yeah, you want to try why I'm here, okay, come and say." So we go for cheap everyone until the son said, "Yeah, who said the money action?" Yeah, and I'm from the ship. What who should be starting was on one man with Tavo. I don't cancel my number. It's your man, Chin, I will kill him. Say, again, to know, saying, also, then don't hear me in that for it. Yes. Why? France. Semi-Padia, and your son said, "Yeah, me man go through you, and I do choose it. And plain man go through you, and you are. Yes, and I'm from police for buy. Yeah, I'm from my shop police for buy. I'm going to buy the police inspector and buy the you know, also make you. Wasn't that saying, "Yeah, you know, 2 for gas as well. You know, I don't need it. I'm saying the same. I'm not doing what's not cut back. It's a signature, please, says me. The women are bringing wise at the bed on me said, "So, this is for a friend, commander, additional commander. I know Zoom, similar. In fact, you're quiet, you're true, you also said, "True, and not a baby." And 1 mile police station, one was higher press conference. And yet, the same of the Sankay. The kitchen, cat, you know, I just said, "I do actually a butcher baby. I have comments on my BD at me. Society here.
and you never boom you own your bam or say you go to from my. It's a couple two from my no two for some, we get some what was in a whole be a say, dear, me and Tia make a chin back. Then you go us and then you say, yeah, the man was also was an ultimate. I am what was it? So good, you know, I say, why am I not a man? And now, I die. And a man will die. I don't know, but I'm not to Wabasa. Sebe Busumene Kakreni. No one, sorry, and not the Nasa Mahish. Nuniano, or Fatcher. There was Sumene in Kakreni. No one will be fair to say, or Panini at the at to social media and was sent by. To send it by, charges will move in Father. Yedi nkano wasi otumfo papa abusua panyine hene nempa esi ono agudi a ewo mu nyina no ya chehene na kotutu ni nyina akoton ni nyina adi charge to so mienu otumfo papa abusua panyine ehene oye ga chi kontine ni nkomi atuntum eguo me de metwefo akwasisa nkunya ni nyina adekọ ama yekọ saaye no omo amedi matwofo no ko ayi ni nyina no nkunya na kumo mu nyina amna kwa kame nko a the charges esato so wase aban discover St. Francis school die na school die no skabi ba no me di sika no am as nyambrasam any kakabensa ni dwesem ana mtije acha leye abandi skana ba me disikano obi a do bisa mtsikano asemu a me say obi antimi nya me hwe ntotumfo ntatufo wonanum wasenso ante kokon kire me no wontume ani me dwesem no the charge esa toso asase bi wogaachi ai fi so tumfo nyankopon bo asase no yen tinta so wom yen so wom yen kotalati wom yen bibia wom me se ede ani asase akofa grader abedwi asase ni nyina ana timba no wo ni metwa ni nyina ana maton ana me yire ni me ba yedie na me yire ni me ba ana me yire ni me ba yedie na me kura de mani chiri ni asase a eda kwa ho asase eda kwa ho de na me bayie no de na etikura me ba ya asase eda kwa ho ya me degrader abubu ni nyina ana masa aton ama foforo ana me ba ya so asase a me amaton eda ma enipa me ama ye krata eda ma wo mo masa ji asase nyina free sample for no ana masa aton ama enipa foforo me ba ya oba bi amame abruwa bi ni fie me degrader bubu wase makwasi fie no duru a nipa no kra no nya beebia ana watra nipa no esu ana mesaba ya nso otumfo papa abusua panyini ehene oni nsase e wo ho a ya wanyine dada no me ofa meje na ade meje ama wo mu mesi ade na no ofa betimi aye basa jinsase no asa ton ensase ni nyina die gese me dia me dwa ni makaka bensam obi aba na mesi me dia obi antimi me enti osire otumfo se wo dia die asantima na me bono enti se otumfo na me eche totumfo ntumi na ya ye hu se oti sasabonsam o si je wo fa afofa ye fa nkwa sasabonsam ene na eyi na odo wo lawyers no ko munya dwuma bia eni enti se me ma fa afofa me pa memela obema ne lawyers no anya dwuma di na me bayie o si me bayie eye be kase but ono ne bayie ye ese ediosunso se bia na anan ono ne de
Enti me deɛ no ɛnto ɔno ne deɛ no ana me ti gyaakye na nsɛmhunu ane dwɛsɛm ane akakabensɛm ane wei enti ɛno n'akyi no ɛwɔ video no so a yɛbɛtumi abɔ ne siesie a ɛno n'akyi no ɛna me so me wura gyame kasa abra ɛbɛɛ busumi ɛne sky fm ɛfrɛ me sɛ mmeranteɛ mmienu ne frɛ me aka sɛ ɛfrɛ baako aka yɛfrɛ baako so thomas ɔmo aba sky fm hɔ sɛ kurom wɔ matɔ nsase wɔ aberanteɛ biara ba bɛka ɔtɔ aberanteɛ ɔmo ba bɛka no makyi ɔmo makyi kurom hɔ efuo nyinaa ewu ɔde manfa anyɛ asɛ tí wọn bɛ fira mi sɛ mi bɛ social media aberanteɛ bi gyina so sɛ me ba no sudupayɛ a ɛda otumfoɔ ka kyerɛ mi sɛ ma mi wura mu mawura mu akotu mu anwea nyinaa asan atɔn ɛfa ama nkurɔfoɔ afei so hospital asase ɛda hɔ mafa atɔn ɛne me yere ne me ma ɛde awasa yɛsi ne mu afei makɔ benin akɔgye aduro sɛ mede bɛyɛ otumfoɔ na ɔde adu ɔhema a na sɛ ɔbɛgyina ɔbɛyɛ nyame nsɛm wɔ kyeame anim a kyeame ɛtu no afei matɔn kurom wɔ nsase so akyigye nkurɔfoɔ nsa agye obiara deɛ na mede aduro deɛ wo a woyɛ aduro sen me no na obi a yɛ aduro sen me ne yɛnya wo no afei so makɔgye aduro ama ɔhema afiefoɔ ɛkum wɔ mu ntɔkom saa sɛ wei deɛ ɛmɛ na ma ɔna nana du abasa frɛ sɛ behind that for so wɔ mmemmra na mmemmra me yima no wɔ nsɛm ne de aberanteɛ bi so deɛ ɔde ayɛ me wetia ma ɛba sama ɔpani de ayɛ me mekuam ano ɔde ɛne sɛ ɛbɛmfie mmienu ɛni na ɔhɔ ana ɔbaa sɛ ɔyɛ tumfoɔ nhwɛmu yi na ɛwu ma adi asɛm ɛsɛ asese bia ɔde abɛda ne nti tumfoɔ sɛ ɔmɛyɛ nhwɛmu wɔ sa nhwɛmu deɛ sɛ ɔbɛtumi abɔ enti mɔmaa da no wɔwɔ ano amu sɛ afena wɔde akyɛme poma kyɛme poma mmienu baako di kan baako di akyi wɔ sa ɔnwamu na ɔsa yɛ kɔbɔ nkyɛn ɔsa yɛ kɔbɔ nkyɛn ɔbaa mi ɔfisi ɔdi ɔka kyerɛ mi sɛ ɔtumfoɔ si mi nsa akata ɛma no ɔtumfoɔ kata ɔkasa mi nsa akata bi a mi nsan na emu mi ɔna ɔde kata ma ɔsɛ mi nsan na mi ma kyɛmefoɔ ɛwɔ hɔ nti kyɛmefoɔ bi na ɛbaa di a mi nsa akata na ɔde mi nsan sa akata nti ma nsa akata nti nkyɛn na ɔsa baa sɛ ɔtumfoɔ de ndi ɔka no kwa na asase so kata bi na ɔkasa bi sɛ ɛdima nti ifrɛ na na nyina me nyina ba ifrɛ ko ni ifrɛ be ni ifrɛ kyame ni nyina bi hia ni ka ho asɛ no nsu sɛ sɛ me ni asase bi a nsu san no nti ni ati asɛ no san no sɛ sɛ ma no ya ɛkyɛ ne sɛ ɛnam sɛ bi ka sɛ otumfo ɛna suma no dia me san ni nti no ɔdma keka ku nti na ma hi wu sɛ pɛ ɛna ofra ase ɔne ahemfo bi ale baako sɛmi de mi gya se ohun sɛmi ya ne kɔ bi a so si hin sa nti ohun so ka cha de atan nti mo no to ka ka o to ka ka we ba o ba we ko ka chen ko mo fu sa gbeni ma se ka ka si de o ka ya de no fa de uta me bonkun mo ka ta mo twe ne de no twe ya fa na ba kan da da kan you o si me avanto ka ta avanto kuda na ga zo wa dia ya ka wasa ka sa o si me mo bo me no ho no me ye ko fu wasa bu eto so me sai ku na no mo pu eto so ma to ni sabu ni sa si ni eki eto so me sai tia me me sai tu galam se wasa bu ntini na o tre bo ta se me medium tu sabu usi do ye ni ya dia ni ye sabu ni enti ma ka se me se ah ema na wo ye me de ka ta ko de te ne ga basa
You have to take you some number of suffering, say, him, or none of me, and Miss Wama. Also, the I other. said, you got a hotel who Lura Chami, Miguel Nakaba. The patrol was a town who said, and Macaso 2 food and you. Ah, maybe by my Potoma or food be a friend of 4S. So on fancy who dead. Oh, I'm so empty side. and the Cobalt Telegram will be sent on What about what is up with the back? Yeah, it could be baby. Or for country. And a brandy, the chase said, what can ready? Yeah, they said, me. Friend who said, I'm going to be this year. This year, it will happen. I'm going to be I feel I can't do my head. A year about a year. I did the kind by see a rabbit slap. That the same family more market to me. But I tell I don't be a bassa. I can see. Indeed, also, no bought a subject 2 4 to 2 4 on can be busy. Now, a Busiano, a lack of food people are 1 year. We hear few have been on the number by year. And now, I feel the 2 and the bigger else has been at home. I mean, they told me that I feel the land could not have one more. If you had been looking some better, we move soon Sada. We could be now crying no soon Sada. What kind of pain? Say, and I'm the main yet is eating. And I mean, Oba and my baby, my uncle not riding me baby. Now, materials asking me, I'm who the lawyer or troll. Sex and small can you now? To be in white. Until one thing, sir. Hey, you're a grandma. Me, one thing, a simple silence. A simple true walk. As a grab and bank international or bank. And a man, the 2 and a mamma, a tipping pay. Do you man? Who was plenty more tons as a man. I feel, and somebody about me send his citizen. And I'm so proud, man. I didn't pay ground to ASA. Or some man, what I said, Mom, one who's scared. But some are also. Hey, now, Batman. Now, hopefully, here. More, believe man, who can get his ass. Who free now? And now, meaning baby, I will free. No answer, my who's about. I was very overpowered. One flare, press, one book, giant, any other. Say, and I'm saying, be my AC or humanity. I'm going to be a bedding now. And but I go any saying, Passa, any idea. I'm a product saying. Now, say, people will say, wouldn't you say, but baby, Sabia, you won't do problem. Mubiano. As I said, on number 10 beyond where you videos. Any a day cover. And I'm there to was made my man first a year. If the video a year waiting, I am. I think you know about the castle.
na de odi aba Sɛ ne akwada mo kakra bi na afi nine yɛsɛ mo ti asɛm bi ana mo bɛyɛ ni wa 90 waka de abuti bi da no kra sɛ mama nso ahyɛ me asomati nti wodi ko baabi na bɛ kakra ni ɔfrɛ sɛ ɔmo sɛ wodi ko baabi ade ba ɔmo ti ɔde no ate sɛ abranti ɛde ne gyina TV so sɛ kasa den ne to kasa ate sɛ abranti bi gyina TV so abranti bi gyina TV so sɛ watɔn ɔman asase ɔtu galamsey wakɔgye wɔne nana bu abasa akɔgye akadamdeɛ ɛyɛ galamsey sika nana bu abasa deɛ no yɛ wɔsi 1.5 ɛna pakyi no nso deɛ nso de akɔma na emu nana bu abasa deɛ deɛ nipa de kɔma no ɔka kyɛn sɛ ɔmo pakyi no ma na pakyi no nso so ne bi mu no ɔso ka kyɛn sɛ ɔmo na de bu abasa ba yi ni so je sai pakyi no nso deɛ saa no nso deɛ sɛ 700 million asesɛ nti saa nsɛm no a ɔde asie no saa na wate ne TV so nti yɛmmra na yɛmmra mɛtie bi ɛkɔ nti yɛ a sɛ yɛmu baabi asɛm no ti firi baabi a nti woma na ne nsa san kakrataa bi sɛ saa nsɛm na ɔka nyina ɔkukyerɛ nyina de agu krataa so abɛ pakyi no institution sɛ nsɛm a wɔka no susu bi asɛ ɛyɛ nokorɛ yɛwura sɛ bɛyɛ waka da mu no nti ɔni anamo bi a ɔtu afam nti nyinaa yɛhwɛ sɛ yɛbɛhyia no na agya nokorɛ mu biara no ɔsɔre a baabi ɛkɔfrɛ no na ɔba baabi nti yɛmmra aduane a wɔn ɔhene frɛ sɛ na bu abasa frɛ sɛ nya pakyi atankonya nyinaa ɛne baeɛ a nana nankasa wɔ ha deɛ afei sɛ deɛ gɛsire no biara no ɛdɔɔso si no yɛ a ɔbɛka ne nyinaa nso yɛwura sɛ ne di mu ti na mo ba Ìbàdàn mo ní ti ti do odi ama na wo na ti do ni na ka sa na wo ka sɛ wama nana deɛ ɔka ne sɛ wama nana bu abasa ti de yɛ kan ha asɛm de wa kan ya o se o de nsɛm ni nyinaa sa mu krata so ɛno no wura de bi ma wɔn na mbakyɛ wɔn mfa bi ama ka so aso di pressure mu yɛ kɔnpɔ na o ba cha ni ya na ɔsɛ bosom bɛn na akɔ Kano ati akusa ana ganga ana babo. o fere o kuro mu ne Igro ni ayi ma ko. ahema kɔkɔ bɛn o ma ame de flu ana papa Eba me ma me fi. o ma mi fira ahema kɔkɔ bɛn ɛna papa firi Eba me se ni. na ahema kɔkɔ bɛn o ma mi firi firi bɛn mu wɔbusu abali Ofi wɔbusu abali mami abena du fi. maame Abena du. afena duku wɔbusu abali de sɛ Abusi apele. wúni ɛbusu abali Abusi apele wa ọkọ ní kẹ̀kẹ́ ní. obiara ni hɔ a ɔyɛ bɛrima wɔ obi yɛ Ọbẹ̀ ma ọ. obi di a ɔda ma Nana abẹ abẹ bi o de sa. wɔyɛ deɛ akonya ɔte akonya bɛn Odi kọkọ bi akunya ana wasọrọ so. waso yɛ tu no anaa wasɔre so pɛ asɛm bi a wɔwɔ ka biara no ma ne ma ka baako wɔdi kɔkɔ bɛn akonya ɛfɛ nana deɛ Nana apa ọbẹ bi. odi kɔkɔ bɛn akonya yɛ tu no akonya bɛn a odi kɔkɔ bɛn yɛ Abẹ tí n sùn kúrò ní. odi kɔkɔ bɛn yɛ Nba sọ. ofirifie bɛ mu Mami abẹ du kuba. abɛn du kɔma ɛna o papa na ese no papa fi se mu Baba fi bọ kusiga. o sika Ẹ ɛfɛ bá wà papa lẹ sɛ maa mi. ah o deɛ o papa o de sɛn Ọdi ọkọ maa mi. ɔfa bani kwa Maa mi bila sasira. kwame deɛ Bila sasira. kwame bi na sɛ do aso Ọ̀dà ọ̀gbọ̀n dúró. saa ɔba no ɔsɛ Mira, ọ̀dà ọ̀gbọ̀n dúró. Woka kyerɛ tam no ate ko so a na ɛsi kuro bi so ɛsɛ wɔ ne bi na so saa ta no ate ko so a no kuro bi mu ne wɔ ɛsi wɔ ɔhene bɛn na so wɔte deɛ ɔka Eba jẹ́ lórí àwọn àti. ɔso kata na ate ko so a na esi kuro bi so na esi ɔhene bi na so kuro bɛyɛ na ta na ate ko so a no o deɛ no ɔmo so Bébí àwọn ọ̀dà ọ̀nà kúrò. Tánà àti ẹ̀kúsà. Ẹ̀bùrà nànà àgbò efi kòkòfò àjọsọ. ɛyɛ sɛ yɛna yɛaka de bɔ Bɛɛ fi na wɔ Kòkòfò àjọsọ náà wọ́n bá. ah mɛ sɛ
What's all what's some time I'll put your goes out. Says, oh, I'll come. It's a global success here. See, I just want It's just sorry. When I go see one and it's you. if I should not be conform. When I go see what? And I see one I'll go to it. Heavy names for nothing. When I go, or any banner, would you go see or an impression? Or you're in the banner. Or you know, to see I require me before I come on and say, yes, for millions of patients. So all the also we see for Suma doka, push him to Sumaya, yes. Now, tan not dear, something is a share, see of the woman enough. Now, I have a woman. This one, he better enough of that one. I know they say national movement. And I You do not hear some. I'm so bad. Very few people and the farm. Sir, I take us off our and so on the job. How about going to take our farm and I got a farm? I don't want to. My wife come to here, and it's not about what I didn't pursue. Now, when you cry, this is not so. And they will turn from the chest out of it. Watch, let's say, him with the back of the chair. You don't know. What did you allow in them? Don't tell my mechanic, or say, Tando, FL, never found my chest under it. In this, in a house of the new, a farmer just at the new baby, a local antitia, a common titia, now yet an uncle. What you can do some of us uncle, a common titia. And it will be our uncle, a common titia, so on your comfort. Would you also come on Fidea and I'm a real sad to say, we are comfort, or come Tana Telcuta, or call Abawa, or call Wakakanoa. And the Abagon, you see, and you know. Ni na si onwe e na ba ko so e mi esa na ni na so de na da so na chama kusi moma abrantie na ngi ne nsema because ne nsema okeka ya etie nyina ba bia no wa mete so ka so e konfo na ne nsema ebu ali so we kasa no kasa ye ne ba ya twetwe na enye on mo di so ba bia no ho che so e konfo na enti si do sika eno ne kwetu ndia no wonyi nsema no ni ti ana go basa bia me wo hono a ana pachi abusu apeni oba no office o be ka sira me say enyema e koso enyema bi koso na what is with the Corruption Combat International and as executive director it oba no say obi kwaye a odman kwa ba de na ewu nwan edema ekru ewu nwan ai edema kru no no mo de ye amamre ni amane ewu kru na echiro ma wa hene ene iwura lebu abasa ade asase no akwa China fo a omoye emu karamsi ana mo da mo du ni ankasa mbobo anan ko so bi we ka asem kire wa ese okohwe me ko site wono mo mu ye do me ko twa videos ni na e wo hono ye wo wono a ana mo sa ba e bradi enso e ka bisa pe no e fin se ofori no so e ba ya wo se ono obi kwa ya na wo ye do o be na wa hin se elu mu hwe nanso ọba kwakọma echi na wa hin sika a ono ofori no e de 1.5 billion e koma miura no sam se asama a wo kan o adanse o no se ai o adanse o enti e chiro ne nsem na okan ni ya e na be petition it bi koma echi chiame ene wo hin na o won se ensem se e na musapeni no aba beka afa ti me de kata no e boy letterhead near Corruption Combat International and I'm the come out. Mansi and no idea. And I'm a such petition, the same petition. I'm doing so and come out to remember. Say, and Yama Ecoso, she said, a hope, and you will be some year, 7 years and home to because I'm a go for one, or castle, or we are no dance for Hobaya,
on the cancer assembly nso ne ko ya obi kwa ye no na omoye kanamse no ho a ene ya mebusu amekase kanamse no e koso ho ewiane anado a omoye aduma ho tinana se ho no ko bisa me na ho so get This is a question. On be catch you. Put your name on the web as well. maybe abadan no eno de manko ne go basa nti bra ye ko bi na office a wo to nsa frame ya onye nru ho Tama. o se bu abasa What you say about the catch you? Who can also run and never have some work? There was a 70. So I would open and never have some house say na. Yes, what I'm saying. It is say what can say? be ba show there And then one casa and not thinking another control. ko tra verification akaka kan si Yes, sir. That is it. no si do di bu abasa no ya papa na ya bon maybe wala no bu na me ya kiba beti wo So ya the papa say the one. wa kwati obi ho asem se so agisika wo ye hwehwe mu wa nko no wa ko bisa na ada ko tra verification wa kama man sai ti de bisa se wo ye papa na wa ye bon you know, I don't know what you're saying. Question. I want What that's why I'm running. to believe evidence me. Me ba choma I want them me man kan ko bisa me mo na na me ni share how there my influence No, sure. nti e hono mo so de no ye see e Ono go abasa de na wa ko bisa na o try do so ya ayi. One year to so why you man. Osaka said, for evidence, I have video evidence. That's a more can have so was open the ban office for one of my disease. You want not just a more kind of Go abasa de what they listen. just a more kind of one just to be Na about fana ni na wa dia to say. Wo se wo na mo ye nta. Wo ka sa wo ye nta na e ba choma me ata wo kan na be asa mo ye nta. ye nti a me bra oda mo Wa kan na wo kan. me bra me pa choma me nti wa se ka ka me Se me se wa kan ba bi se bi si ma wa kan ba bi se wo ye mo ye nta kan. me bra me pa choma ka Na na wo ye nta. ye nti a me ka sa Tie da me kan. E mo ni tu mo ni nti do. Asoma ni na kan na wa kan bi wo ba bi. Wa kan sa bi so ba bi. Ai ho adanse na ba. Enti o kasa kan kwan kwa che na. Sabe ai ko. Yese wa jina ba bi aka sa wo ye nta. Wo se ya mpa. me bra mpa Ani ese nyia no. De me me ka ya. yo ma se Nana be se wa jina ba bi aka na mre bi se wo ye nta. Wo se ah. Nana wo ye nta mpa na wo ye nta. na oda mo bu me nyenta na ho na Wo nyia. Ayi wo ya no ma ko bisa. Wo ye nta. Na o ka sa mo ye nta fo. bra me ko mo oma otutu eprum a wo so ma na mrantie na abome ama wo mo angasa de nsa e wo mani enti e ho no e na kwa ya na me nso me fa so ma ji me ho afrum because na ekum na e ba no Nje wo ka sa wo ye nta. enti me ka sa me enta dia menye kwan afri no ho no wo nya me ankumi enti enu ti na me ka sa ba cho dia ni ana so ni Amara mo ati. Yo na so wo office. ba cho office e na onisi e ba e Office be. Yes, na me ni. jachi What is that? ni ran ba cho ni dinke ni le Na oyo hin se be ya che o hin be se. popo a Woni mo gogo a. mfo crowd so Woni mo gogo a. me se na popo a right O dia wo kan e wo san se me se na na. Wo se ma form na me di be cha o se o ba gogo cho a. ma fu Wo. O be ya ma ya nya bre. O se o tun go gogo a. Ne papa. jachi petenya se abusu apeni Ya, pete nya se bu so ba ni. Onu na ye sante ni papa no. wo sa na ono ba ya okose Ana wo se tu mu. Wan go pe. ana ba ka se ma manzo mo timo do ni pa na sa ne ka se Ti ya ti ano. Ye ti ya ba. Asante sante ni no. Enti ne ti ya. Sante ni obi ama kwan mo obi fa le di ana ne wo di bi anye de. Ni se wo se obi se o ye wo hene se. Ne se wa na so tu ko bo are papa. Ne se wa ne hwan. Wo se pete nya se busu apa ni. Ne se e de na hu ye nti a wo se pete nya se busu apa ni no. E sante ni papa.
wo se bi dem te office no obeka he no a na wo fa he ehwemu no ti ehwemu na wo so otu bo ehwemu eni to obeka no to aso yɛnyinaa yɛ wɔ danseɛ no a wɔnya bɛ no obi bɛka ne akasɛ wɔkɔfa na danseɛ no ɛsɛ ma ɔka ɛnyɛ no ho nsɛm na wɔka wɔbɔ mu fi ɔbrɛ ɔni adanseɛ biara woba asɛm papa ka anaasɛ medeɛ madwene sɛ yɛmfa no ma kɔt yɛmfa no kɔ kɔt yɛmfa no ntom yɛngyele no wɔso kɔ mu fi baabi a akɔto no ɛti ahye ka ɛkɔ anyim enti no so ɔgyina no ɔpa asɛmpa ka ɔba asɛmpa ka na ɔba ma ɔfis no wɔdwuma a wɔyɛ no ɛne sɛ obi ba ɔfis afa no kɔtena radio so ayi so bu ne ho fi anaasɛ sɛ enti no so ɔni bibi papa biara ka kyerɛ sɛ bi a yɛmfa no kɔ kɔt yɛmfa no kɔt Krachi abrante bɔne a wɔde wɔ asantema mu a wɔde sɛbe edin kɛseɛ abata na ho di bɔne ɛno nti ɛna yɛyɛ saa press conference a yɛso yɛyɛ wɔne wɔbɛtu nananom anim nɛ ɔsɛ ɔnyɛ deɛ waka kɔ wiase nyinaa no ɔnyɛ corruption combat international fund na ne bi ɔsɛ afei deɛ ɔyɛ ate akosua abosom kɔnfoɔ ɛna ɔkɔm abago abosom mmiɛnsa esi ɔnwe nyinaa ama na asase atanso nananom abusa no sɛ ɔkɔ akɔm tete ɔsɛ daabi mmerɛ bi ba ma no kɔnsuma kwae no ɛkɔkyea na emu ɔnkɔ atete biara deɛ yɛde to mo anim ama mo nyinaa mate ne sɛ wɔgu nananom aprempɔmfoɔ esu akyɛ otumfoɔ anim ase a obi a ɔte na ho asɛm bi a wɔnkɔbusa no ɔte asɛm no faa no ɔso mu ate asɛm no ɔka de onim ɛna sɛdeɛ osi kasa te asipim so hwɛdɔm kasa mɛmam kasa agodrom kontompo asɛm kampani nsɛm a wɔnim a nnɛ wabu nkotodwe wɔ ha yi ada adi pɛfee sɛ ɔfaa n'adwene sɛ wiase a waba no ɔde n'adwene bɔne ɛne n'akoma bɔne no ɛbɛdidi adi bɔne atia nkurɔfoɔ na ɔka ɛfa ne ɛfa tia bom ama basabasa si ɛnɛ wɔni bɔne a wɔgye mu wɔ asase so no ɛna ɔno ara koto ha a afei ɔka sɛ ɔnyɛ grand combat yɛbisa ne sɛ ɔsɛ otumfoɔ santeyene ɛhwehwɛ mu hene ɔsɛ daabi ɔnyɛ otumfoɔ hwehwɛ mu hene biom nananom a ɔkasa tia ɔmo nyinaa no ɛne ogu ɔmo anim ase atwa ma yɛtwa adwan si yɛntu bi wɔabrɛ ansa na obiaa wɔyɛ hene wobɛtumi aka no asɛm deɛ ɛba santeyene anim na otumfoɔ akyea me busa de to yɛwura anim na yɛwura hu sɛ nnipa no deɛ wayɛ nyɛ frɛ no abusuafoɔ ne ne mpanimfoɔ nyinaa ba de ne bɔ ne mfomsoɔ to ɔmo anim obia ntumi tena bɔnten ka santeyene pɛmpɔn bi asɛm yɛsɛ wɔwurɔ ne mpaboa wɔwurɔ ne mpaboa wotu no woyɛ dɛn kɔ wɔ santeyene pɛmpɔn mpaboa wɔwurɔ ne mpaboa a ade sɛ wɔnyɛ amane because santeyene ma ɔkwan ɛna ɔma ɔyɛ anim ebiem sɛ wokɔ bɔ ɔhene bi anaa wokɔ gya baabi akɔ bɔ obi si yɛntwa dwan koto ɔhene bi na wote dwan no kɔ a sɛ wɔn sɛ wo sika bi korɔno sika na wonyaa ne bi na mode aka bɔ wakɔtɔ ɛnti ɔma ɔmbɛgye no na ɔma wei na sɛ wo sika na wagyegye na wode di bɔne yɛbusa no baabi a ɔsɛ ne ɔfise no wɔ ɔsɛ amakom wobɛtu traffic no a wotra traffic no ɛdɛn ɛtɔ so baako mmienu mmiɛnsa yɛse fie no nɔmba ɛsɛ ɔsɛ onim afei deɛ ɔsɛ ɔnyɛ hwehwɛmu yi ne biam enti saa akɔdwa mpɔn ɔbɔ ne ho mmarane a ɔka akonnwa kɛse a ɔka asantempani nsɛm a ɔka mpani nsɛm a nanano bia nte bi da ɔnie ɔnanɛ ɔkoto ha ɔponkoto na deɛ wayɛ yɛmpɛ sɛ nkyirima no ɛba no ɛbɛhwɛ so asua na montie ne yie asante te hɔ dada na asante yene kyekyere na asanteman obia ntimi ntwi mfa so sɛ asante da nkwaraa na aba na ebi kyerɛ ɔmo akyerɛ foforɔ bi kalekɔrɔm bi aba sɛ sante yene sikadwa sante sunsun ne ne honhom hyɛ mu ɛni hɔ na broni timi fa na ano yɛ atwa mu a yɛ kwasi da kɛse yɛ wura sante yene oyi de pa abɔnte mu obia wɔn sɛ nkyirima hunu sɛ asante te ase na sikadwa ɛte ase asante sunsun ɛte ase obia ne wu bi amampanifo adwuma mpanifo amantoafo nyinaa hu bi sɛ sikadwa nie anyɛ photo ɛso kwabranye dan conflict tete ɛne yɛde bɛso bɛsi hɔ yɛkyerɛ sɛ de asante teɛ yɛmma kwan mu obia ɛmfa ɛnyɛ ayemfo na ɔgu wɔn anim ase no otumfoɔ bu abasa a wɔyɛ santeyene bu abasa wɔn na ɔdi kan de kɔɔ no so ɛna ɔde ba apakyi number 1 ɛhene ɛna ɔkɔ adumakase kɛse ɛhene ofiri hɔ otumfoɔ apempɔmfoɔ nkwa na modi na ɔkɔ sabrɔnu ɔgye firi sabrɔnu na ɔkɔ ogyina ɛna asotwe
Jache yene asabe woye jache yin osai otum for chairman pani ono oriko na je say o do actually enti me dem announce no sa kronfo yi wono ase woye corruption combat international se sia wasa dane konfo a wokoma boso mienza bonko akomtete boni a wadi nsamani a wadi nkofo sika nkofo yi no ma wofa omo anko okotra kromu ofa mate sade wono press ana woni wo ana na wie mo de tia ya ka mamate am obia unu sai ade bia wo beye bia no woni da ebewi o chase de o ye nyina ye ready for to da bia ana nyankopon ayi ne sokrata obotoa ti ya di si no ya deliver ma apantumi na ya de na court na no nyina gina kire ahwe am ye buo na ten ai se fatano na de na to na ye anse so de ama obi a obi kire ana nkire ma ana obi hu no obi ahweso ankoye bi na obi asuro se kronfo obi a wanya hene also de kodo amampo de okoye na wie enti motin wi ase a boni a wadi no na to na ada di no mo fa fide no to no so wona wo mapa ibra wa basa ani na no mo a mo ka mo nyina na ko basa yana do nyina ana na jaachi ana pechi ana sapo ana dumakas kesi asan so of from nyina cho se meti asem no a man ko mo nchen anko bisa mfuso a mayi timi ko mo chi so wada ma se ele to manano ani Ghana man na ni se asem a me de eto na bu abasa na ya chi amwate me de to aye pechi na pechi na sapo na brigna na dumakas kesi enyina na pechi na why ya misre na misre ya maye bia no mo na me ko ma che gatwa na sama na onfa efuso ni eche mo misre se de kai ni etisa brati de bia to asibisu se de esi nyina no ai se ekom ni ani bre na manfo na ebe ono pa to de bia to asibisu se de esi nyina na no madam wa besoma konwam se mo fa nche ntima ma ono a gina radio so apachew ama de okan na kwa abotin no wasaka se media no san fa abotin enye sa na tie it was remwa obesuma konwam ntima fa nche no enti ria ya me ka chen se so de me ka chen no di ka kire mo se wo so nya bi na fi na kure ma yenti sadri bia so ko dira baby agbo ewuraji mesramo amunu na sa ansa ma mi ansa na se wo si kan asem se wo ke kan na mo se me yenti ye hu bie mu asante me mu because na do nya hina kire na se ama no adi atum se ampa ye mpesa adi bie ye ntano ene ye mpa mu zu ma ene ye ewuro ni hwehwe mu hini bia wasante mu nti se adi na odi atum so onyaye odi bi ato ama besoma konwa mu a ene na gina na nam no pa che o ma no se wo onya bie we bia ni yeti no asem bia already so dia enya asem papa wala na na me po ma chem se o mo se we be de to na nam nim se de ese bia no o mo fa nche na so dwem da na abrantie ne ye hye mema police for na aba na mo da ko no akosensan bond so on person on ye ntina no kasa bia wasante mpa